Adolfo mianka na wiase esu so ni obenwo ono onya wo obeyo na boa bi so beka wa ya na efri wontumam na ansa no da sani beso aduane efri fi akoruo makoma mo adoma no Adolfo mianka na wa adwen kra wafa senya wudra na fidie da ho ye wiase esu so ni obenwo ono onya wo obeyo yes, yes. So your bell wall, no, no, yeah, yes, yes. So your bell wall, oh, no, no, no. Dear God, my ye, and I know me, boy. Say me by the Mujafra. I can't in your caneba. Go man, dead me. Go man, can a grandchildren me. To pay for chine. Dear, why you are? I don't know, name baby. Oh, no, me, boy. Oh, everybody's in a bunch of America. Syllable, but now, you see me very good. Go for you say. Mention I'm going to go for you say, I made it fine. The baby papa me dear. And I say me baby could have seen me so me dear. Yeah, me dear. Just some of this cartoon banit cool. I'm a trinity of free so. And come on, baby, I won't be alone. And I don't want to and I don't show me bonus so that wouldn't be me. One talk come on, sorry, baby, I won't be here. Yeah, Adolfo mianka na wiase esu so ni obenwo ono onya wo obeyo na boa bi so beka wa ya na efri wontumam na ansa no da sani beso aduane efri fi akoruo makoma mo adoma no Adolfo mianka na wa adwen kra wafa senya wudra na fidie da ho Nana, Wafa, Bakuya. oh, Minia. Hano madum me hoye na so hote say. You are doing here. We de won tam pie fie ha. Ah, yeah. Oh, Me mo si. me pacha ye. So dear ye. Ama. Oba papa bi. Ama we de bibia ni ho what? Bibia fruit rim. O ba kwa se woni me yesidie de me se bibia so so ni wa ampase de wo Ah, kan. yeah. Second. Na e de na do nam. Minia. Me say. Edi. Na boko eseni ekachema kwa kwa. Omo se aja asre. Se didi. O mo na sese wo ma sem. Na, me bibi. Zo ka chere. Me say. O se na nse mu no me say woni nkroma. Ewu na che. Nkroma me wu na che. Ene se me say eja. E be gusa wa hwese bia. O te ne nka. Eja waka che nkakra. Zo bu sa me ho me ye. Isu me ho nkroma che papa. Hey, Nkroma to pia fa eja yin ho. Hwe nkroma be pia da me ho no. na wo kire mu a. E free me santin nyina. Wo ma ye hoi. O ma ha so. Nkroma ma ha. Hey, Nkroma ma ha. nkroma da sante mesimu ana. Adai. Na me bebusa. Na me bebusa se ja wo te ne nka na nka wa kire me. Atene nka me chiro. Misu me hwehwe no. Hey, Misu me hwehwe nkroma papa. Ehwe nkroma ba bia me hu no minu ya. Nkroma to pia fa jan. hey, na se odi ayo no. Ah? Huh? Bibi. Bibi twam. Ai na nka me ka sembi na. Nim se pe ma no. Hey! Nkroma de asebaba o. Nananom boy ho bai di ebe hu no. Why? Nkroma. Ma na ha ebe hu no.
You do have catch them here. Me dem Me no one na wo krom ha. Ye ma ho na tete yentam. Oh, me na me di kan say esin ne te hye man kan. Na nche say bibi beto a omo nye. Oh, wo ma be de na dan o ma de. Ani me nia. Mate. Me be usa na so wo ho. Mate me nia. Wo ni ho de ani. Na won te ne nkan so de ani. Me sere kwan kakra. Mate. Na nkruma se mbo modran bi dem na me nkruma. Nia ha opa ho. Oh, wo de akiri. Mate. Be din ko. Mate. Ana mu ni wanim. Mate ni. Ye adofo mu mianka na wiase esu. So ni obenwo ono onya wo obeyo. Na boa bi so beka wa ya na efri wontumam. Bem. Ana me ni wodi nkomo na ase wo obu afo yi. Mbonfu ye. Obu ye. Na so me hu bi se da. Asa na de woni mu ntima me. Ade kwam de wana. Dabi yo matoto body adi. Atoto body adi. Di bebi a hawo. Wate. Da bia me ni wodi nkomo aya asre. Na wo sre na me hu se na me ni age keke. Sre na me hwe. Sre kaka. Oh, yeah. Oh, so de me kan. The best me kire nyina ne se me ka se wo nyinse no na ne nye ho a na me boa na ne je ho pa se wo be wo ba ma me na me de ahemfo din ato akora no na so nu se ma se so bebre de se me de utu kwan so me tinta so nto fom ensa mfa me cheche manfa me nya sa de no me de utu kwan so me de wo kwa ahemfie me de ko me wo fa ho me wo fa di ade na ahema wo ho so ata se me de wo ko na se nyinse wo ho a eye chiwade Sadia no de esikura enye yi. So ata say enu tell me pasa me gina we so. Na ka unu maduro. Na ka oh. Menu madru. Enye ewuduro. Eye uduro a unu ma ebe ma sebi obebu nsa. Na so onye na okaja me say woni me be wo. Me no obebu enso ye ahemfofo no ene adehefo no. Okofo oba na wanye ne ho ade a eye achiwade. Ahwekwa me ofa mpema me nyo ho ade da. Enso so me pew. Me pese wo be firi me nsa. Ni se ne so no omo onye mpanifo onyin se ne yakra kofi ombe ho na na hima ye chiwade ma no sa na me wo fo hin so ye chiwade ma no na sa so di utu kwan sa ne mabu nyina be kroso wa ni nyina efmem ba ne sa na wale mbe se me wale wono so na ani yi ta me ka che wono me ni pa bone ni Na amen temase wate temase na je adoni nanom na hu se de me ka no ye bi si no bo hu se me ka no kora na achiro so ne mba wo bebre na say ba kwa ba ye ne kan wo nto ho no ma de ntina wo se me nkonkose no. No kora na wo ka no na so no se me ka che wo se ye ho no osuam ho ye chiwade e sa me kwa bi twamesu na wo se ye twamesu e hin ne ba kwetena Me de me enye bosha wa hye me a ka me nse no. Ka me nse no. Kwa wo so de mbetu kwan de mbekoko kase. Eno ntina me ye ka me menye. me das oh me sha wo se me dudu ko kase ma me no bedida ha ye bedida saa ma aha de ne kura swa me ye odi wo pe bia mo woni age ate me das so wa cha se ntiche Ntimi kwa mfa kwa mama no na. enda ko mama me enda so bi nsa kan wo pe na me na wo se second row yi o ma me second be say ndu wan ka sanga sa pe baby na china na no we de be say wo ti bi kwa de so no na wo ya e be ye Na mama ntibi e. da bi enya no wa ha enumere wo beda na wale why ntiche Me she. we we fa ne nsanso Ensanso se show a. Debi. Anya nsanso na echi ne bio. Debi de nya bia chichire. Mfa ma fa so e sei. Ko tu ye jale wo. Debi fa ko tu mu jale. Na Ukoyi akokoye. Ukoyi akokoye. Why? O se me ntibi nwe. Na me ntro. Eni. No. Anya sa na tie. Wo bi a chi na de. Sa. Wo bi a chi na de. Why? Onse chi na ye from. Onse chi na de. Okwa na akwa bi dia kan nyina no anu so guso. Why? Nye me da so wa cha ase. De be si bia no. Obetime nka. Emprove. Ku anya duma. Why? Okwa na anu so guso wate. Enso no nom cap akase mienu aguso. Why? Nti yanko.
men fancy will be a passawa. Not the one in the smoke yard in Zugus of why. Yeah, that's Mumianka, yes. Hey, Anna, why? About my Samuko. Yeah. Hey! Yay! Oba pregnant. Eh! Oh, Papa. Now what I say? Me say come no mu ya na me ba na ba ho. Yesu kran ke ba wa no no. Yesu kran ke ba ho. Oni ke ba ho. Eh, obey die. Eh? Na nkoma na obo ne wasafo hene. Ah, wase woni de na chi ba ma bia ni ho no. Ma hu ni fie. Eh. Me ka me che me hu da. Ah! Eno ti na me yese ka me nu kokko mu wie ya ka me ba ho. Na ba yiwa asutire. Sa? Ma hu ni fie. Eh. Ah! Oba ni ko jo da bi o. Tanyo. Hey. Enyimi. Da bi asem na ogu so. Se wo so hu ni fie no. Na da bi o. O de kwa be pa na afa so hu nkoma fie. E na mpese bi. Nkoma o di play na bo. And then o say, Yeah, o play. Ade bi be peja na play no. hey. Tu na yo pu. We dey Jimmy there. Eh, na bra ho. Eh, nine way. Say na che ni me. Samoda no. Na me we kuru. Me di ni teta akohu be bi ote. Na wono. Woni anyina mkani akwa ebe ni fie. Otu mfo na na. What say? Otu mfo na na. Enka bi da. Odi ofanyi. Na baby efa ehyan kura ko otumfo bie no. Wo yi mo. Ofanyi ko ajo. Ye. Buba. We dey ti e ba yi da de se. Esi an menyam. Eti ye hu nkoma. Teye. Nkoma ma habi. Eti dan ka no ma me ya fa bi se nka ma ho kwaye ho. Dan ka me fa show. Dan ka ji ho. Dan ka gugusu ho. Dan ka akora no. On se nkroma. Wo mum de nkoma ne akora ne sewa. Enye. Owo nya se. Eti wo gugusu na. Se me na nkoma na nyi o. Dan ka akora se nkroma. Ohun se ni mpon. What? Wonu kasa tantame wo binyi se me. Hey! Mami. Kaso. Me de hia me ane se. Binim enkroma fi. Eto di ya be kon ko ba o. O se? O di ya be ko. O ka se ntembem. Ye fu play. Sa play ni kwasa ka se njai. Ne me ne akọ. Me yan ka se me di manim. Hwe. E ka sa bebre. Sewa. Aya ba ka da suma me wai. Me ko be aba. Yanko. Na mesel yanko no mesel nka sa Jimmy no. Enko Jimmy. Yanko. Ko ntu mu ko jaye. No ko kire ye. Ye kwa be na ntese mame. Wa hu okuro. Me ko nko ba. Ah, ba so hu okuro no. O be na ntese mame. Aha, o ko say. Wa ya le be say. Ko do yanko. Say pa na be na ntese a. Wa le je be ne pa what? Ozo be na ntese. Ko say ya. Aha. Na ntese. Aha. Osusua. The one that the brother check for. Be say. Utimi sasa hii. Abandana yo. Ana yesu so ni obenwo ono onya wo obeyo na boa bi so beka wa ya na efri wontumam na ansa no de seni beso aduane afifia koruro makoma mo adoma no adofo mo mienka na wa adwen kra